Ana mutete na mwachi no. Itete wana mwachi. Aya wa wujina we. Sese. Peni ochire. Jese enko pa adwene mla na mo bebo. Abi wunsam na wo kana. Me kan achira wo. Dabi so woni na di agro ha o. Ba nto kwana. So woni dabi ti agro ha o. Tie. Nyabutie bibia na nyabutie na de. Woni bra sa de eja na dale. Dabi na de asem na pompom bi. Down. Tie. Wali. Abafo. Ewo, eso ta bonchene. Mo. Mi nyani bibia mi twam. Meta so wari ma de asem. Wari wari. Si say de asem. Ti. Makasa mafum. Why? Who never say? Walazi. Go down. Quick. What's boho? I say go down. Wait. What on? Yeah, open so to be do you the man sana adwene na ya adwuma boa. Wait me. Yes, boy. Oh yeah, pia ankawo. Kawo be no ha. Asia da o. Na wo pe you bi sakwa na omo boss. Ya jimi no na mkasa. Hey, what's say? Hey, tie me. Wo na efro walazi me boa. Me de swan ko ono sa donkey sankwasiafo na mugo na mo gimi na mun. Wo kura na kese me dwene wa menti ase. Uni kaple. Uni gana. Uska wo ho de na de ye. Uni bi. Emma mu di akire no wo nya oba na untimi sponsor. Enhwe no udi akire. Mama o. Wa bodam. Oh, kasa wo mama ho. Ka kire o mo say me say abam me information ma ho next time. Mutimo. Hey. Man tell you. Jiri woni abanyina. Passport. O say cover chi. Basia o ko Dubai na so o ko enfa. Say o say nyini mpo. Ko say 19 years. Basia wo 19 years. Basia we obani abla ben. We obani a say what for say boy ni abla ben. Hey, so frocko. O nanti a steady make sure so on nanti sa o mo nya go dia. O no dey. Hey, mo tell mam. Hey. Makacho. Ma nko awo nante. Oti asema America no. Ko no kwa na kame ko hwese ma me no kwa wa wie kwa ni agena ya tata so ni ewo. O mesuma ona. Ala na ono ane de to twene ba bi. Na o ma nsuma. Me yese minya didi ye ne ye didi wi na de bibia ni aye de atata so. So nsuma o. Itimi ye no utimu se gan ni line na ntimi wo yesa o. What for senior? O pesa gan no gan na la se hia no wo pe no. Fo hu. They say ma me ne go be no be. Nana. Una do this fonka. Any fonka, Franka. We don't me cry the Frank. And I say Frankie. Fonka. Hey. Nipa ni dunyo mo na be. Kafro. Me say na me ye ko. Washing. We ya do ba. Ana o ya da. Omo frame me. Na me ni omo di nkomo kakra. Yeah, no boy. Onye me fira mo anya bonu. Mushamo mo ya adiyafo. Mo ya ati. So me di mani to fo mo. Bura bi wo ebata mo ho a enye. Ene mo sene ha, ekina mo sene ha. Me sene ne. Nga. Ati. Kecheke agodwa edumu uju akoni aba. Mama say Kecheke. I no say that. Ayima. No ade no. No ade no uju akoni aba. Car. Ana kan say. Ana amafo. Kecheke. Man. Ayi. Kane wuko edumu kecheke. Etu aso chenchen. Na eri akoni aba na ni ntuche mu a se ya na we furu we si fom ni we yafu ni we si fom me shamo me te kwa ya no e kwa chuna ho na me shamo se di mo di akoni aba ni enye mo na na ni me na na na
mepɛ mo ase mobɛti na efi ya yi mepɛ mo ase menko ase minti na ema ne nyɛ meboa ande umusa enti menana ne mo na mote yana de mehu na fa mo ho anya manka nkyerɛ mo na sɛ mekena ho kom a na kyerɛ sɛ sɛ mpira wiasa ma yɛ pani nkwase ya enti na me sɛ me foda mo na metu mofo ɛdan wokura wodi ya ne de ade ne hyekyiro wo sɛ wodi ya wo me sɛ me ne na me ensa ne eh ma me umani posi di anya ayi na sɛ dia baabi a motie behu a wofiri ha wododo wuda da we mu no wapie wuda we mu no wapie we wuda we mu wapie ma me na ya wo ndana me da pa na ya na hu so obi ewura ha no no wapie obi wura ha no wapie ya na mitu anado na sɛ dia wo ka kyerɛ wo na me ka sɛm kyerɛ wo a wo se na me na na du mitu me kwaye dɛ me pa cho yensa de ensa fa che yen ka sɛ ye anka sasa wote anka sasa ona na ne me itu fu anka sasa wote wa ho fe sɛ dia usitie wote sɛ shuba ye no ka ho amwa fa shuba mpaka wa ho fe wote na mwa wote mama mpacho meslemi ekasa kakra kana wo si yesi film no kana ye de ba ne na wani ngi ho ana sese because wo ye de nipa de so be froka onhwe ma ya sa mo pe kane fa me ma ba wa bide mu ahwene abodom na me ho ofe papa na mani mo nye se tie na me ye nye bi na mo ye na ma nya sa nti anya minya wema yekunu dibesi efie imani sana mo pesa mo na mo nsumunya be mama ni sisi efie mama efie ya moti mu mepe na so mepe tse mu amu be nya mo de na ta chi bi no mo so mo kwa obi atene mo ama mo ma me ntwa wa no o say o te fa kwa na ate wa de so ye hyede ma o mo mba wo agisi ye pie no mo hu ye radio nyankopon mo mabo ma me nye de wo dwene na wo ka wa ehunu kasa ne ye ono ne pa kire se hyede ma besi de aye adwuma akoda na de na hunu kwatwa ni awo se ya ba na titi chame ya bodo me akoda na wo se wo hyede mu awo no mo ba anu mo na ema wo hyede mu a woni ana wo se na ema me adwuma ye fo no adwuma bai besi me boa na dia bai se fonga odi mame won peda wo huntu na wa se dia wa peda ne ho atu me se dam na se hunu na manka enye nti mu ma men kan chedam na me ka chedam na mutie dia e ba buwa mo wate me bi no atifie we se mu nya fura na dutwa se ya na no oye e wi akire no wa do de mu wa ngukura na etu amna na esie ne sa wa sie mu no me se wo na me ka chedam wa ngu na ni dia so na wa podo ya ne ko mo ya da so na wa so ya da so ni a wa so ma me hu ne hu na ye asempa na me ka chedam sa be si bra ni bi na wo bo awo ye de be si bra ye de ni executive eno so ne dia ba ye de no upgrade account ya branding e kama ke se mo fira ne nto yo no ko de ami dia majumi enti mo kan sa amenti ya tie abode wa na ma bo na adwene ne die enyanse mama pacho ye ni watem ase ba o kasa nyina ye se o si ye di watem die wuni mate we na we hunu kasa kan no matima na se wuni mate na me kere se me ya abode we ma adwene wo yatima enti no die me ko mu bide bia amwa me na me ka kere mo se mo yankate esi ya mu nkomo bi na die me ko mu ebo ame ani fie yi esi